Mr. Randy Wilson, good afternoon. Good afternoon, sir. Patro na mpom te sɛn? Nyame adom, yɛn ho yɛ, na mo so ɛ? Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ, yɛn nso yɛn ho yɛ paa. Yɛda n'ase paa. Ma me nyina afidie mpanimfoɔ ne nkwantanan so crew ne nyinaa ne atiefoɔ anam na mena wase sɛ ɛberɛ ne berɛ no yɛfrɛ wo wɔyɛ som dwumadie mu sɛ asɛm bi akye yɛ so bɛyi yɛ ano anaa bɛkyerɛkyerɛ mu a, wo so womfa wɔ adagye nyiyi wo ho ano na woboa ma yɛ som. Yɛda ase paa. Oh, yeah, me so yɛ so yɛda ase paa. Nanu yɛne wo di nkɔmmɔ no na keme mode nhyehyɛeɛ agu akwan mu a mo ne wɔn a okuta ahyɛn ahodoɔ mo sɛ moyɛ transport reorganization. Deɛ di kan, mɛyɛ up to date sɛ mo start dwumadie no sɛn ɛna ɛrekɔ? Mepakyɛw yo. Yɛ start yɛ, Nyame adaroma. Kɔ yie nkakrakra. Ankɔ no kyerɛ sɛ deɛ ne yɛ expect sɛ ɛbɛkɔ no, but gradually so far yɛ ɛkɔ nkakrakra. Menim sɛ at the appropriate time no, biribiara by the end of the week deɛ, ne kyerɛ sɛ biribiara atumi atotɔtotɔ yie ɛde ama yɛn nyinaa. Oh, okay. Na wadaroma boa yɛn, mo yɛɛ no mo directives no na mohwɛ sɛ tricycle pragea no ɛyɛ the first section a mobɛhwɛ sɛ mo ma wɔn mma mmeaeɛ bi, nyɛ sɛ mo si wɔn kwan sɛ mo nyɛ adwuma bɛt mmeaeɛ bi mo ma wɔn mma. Nti yɛpɛ sɛ ehu sɛ mo implement ɛno wie no, what's next? Deɛ ɛhe bie mo ahwɛ? Because yɛnim sɛ congestion no nyɛ pragea no nko ara. Wɔn a wɔ create stations a ɛni sɛ wɔ create waawaafoɔ, cars akɛseɛ, afei edwamfoɔ. Nti from pragea, what next? Anaa pragea implementation na because mpɛ sɛ yɛhunu baabi a mo aduro na afei nkɔmɔ no deɛ sɛ yɛde ba na yɛtie mu no, yɛde aba. Mpakyɛw yi o, sɛdeɛ yɛdi nkan kan, transport reorganization ɛyɛ ade a yɛyɛ dada. Pragea deɛ no ba bɛtoo mu just 29th April yi a. But na yɛnyɛ biribiara wɔ ho daa, ɛna ɛno nso so deɛ no na nhia serious process biara na ɛma yɛde ɛno ɛde start ɛtoa so. Nyɛ sɛ yɛde start mpo, yɛde toa deɛ ne yɛyɛ no so. Na sisi a no, this week, last week Thursday, yɛhyia a transport operators ne nyinaa ɛna yɛ agree on specific dates. Nti from this week 7th up to the end of the week no, yɛhwɛ transport operation permit. Obiara a ɔyɛ adwuma from one point to another route biara no, ɛwɔ sɛ renew ne permit. Nti na within the week na ɛwɔ sɛ ɔmɔde yɛ. Nti ɛno ɛhyɛ aseɛ, ɛɛ ɛɛ permit renewal ne hyɛ aseɛ ɛnɛ. Afei Wadaroma boa yɛ, permit no ɛyɛ deɛn a permit bɛn a ɛkyerɛ deɛ? Ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ yɛ ma wo transport operating permit. Te sɛ deɛ nkɔfoɔ business operating permit. Na wɔn de yɛ adwuma na ɛwɔ sɛ route bi nti woyɛ adwuma firi Adum ɛde kɔ Kantinkorɔ no a, wohia permit for it. Woyɛ ɛyi Kejetia to Goaso, wohia permit. Kyamfoɔ to Techiman, wohia permit. Sɛ Ɛkyamfoɔ to Techiman, unions five na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ a, obiara ehia the separate permit a ɛkyerɛ sɛ assembly no agyina atum sɛ ɔnyɛ transport dwumadie fɛn firi Kumasi a ɛmfa nkɔ destination korɔ no a yɛde ahyɛ so no. Nti ɛno ɛna yɛrehwɛ. Nti after permit renewal no, the next phase no yɛ collect data. Data on transport activities. Ɛwɔ sɛ assembly no establish database a ɛbɛboa na yɛtumi aplan, regulate. Nti ɛno nso ne yɛpɛ sɛ yɛgyina so na yɛde issue stickers ɛde ma taxis, trɔtrɔ, long distance ne ade no nyinaa. Nti database no ɛna ɛbɛma yɛn ho sɛ ɛyɛ AS 1313 ɛwɔ ɛɛ a ɛyɛ adwuma firi Aga Junction ɛde ba ɛfrɛ nsɛn bi a stadium anaasɛ ɔho. Nti origin and destination, union. Ɛna car number and then the service a ɔprovide no. Eti yɛnya ɛyɛ ne saa wie a, ɛwɔ sɛ car bi a ɛyɛ adwuma wɔ saa particular station no, yɛma no sticker ɛde bɔ ne car n'anim a ɛkyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔfa passengers firi Adum na ɔde ɔmo kɔ all the way to Kotem. Ɛnyɛ adeɛ ɔfa no wɔ Adum na wasi na Awaga Junction, na wafa na Awaga Junction na wasi ne Tech, na wafa ne Tech na wakɔ akɔsi ne Kotem. Eti ɛno no, sɛ ɛbɔ anim a, ɛyɛ safety adeɛ ma passenger a ɛkyerɛ sɛ car a ɔfoeɛ no, ɛyɛ ɔfa na Adum ɔmo station hɔ a, ɛde no kɔ all the way to Kotem. Nti sɛ onya si ne kwan so a, ɛno nso wafa car ne number na wama KMA yɛaso ate yɛbɛ de yɛbɛkɔ yɛ system no mu ne yɛn wɔ system no so sɛ AS 1313 no, prɔtoa car wɔyɛ adwuma efiri Roman Hill ɛde kɔ Atonsu. Nti na yɛ yɛtumi ɛne nipa no deal sɛ nsɛ sɛ ɔde no bɛkɔ all the way straight to the end journey no, wokɔsii no kwan so ɛna wosan faa no na wode no kɔɔ the end no. Okay, yo, na so far deɛ kakra a moayɛ no, sɛn na ɛkɔ? Sticker no, ɔyɛ friends database no ho adwuma na ɛwɔ sɛ ɛstart next week. But yɛhyia mo last week Thursday no, transport operators no koraa kaa sɛ date no a yɛahyɛ na asɛ emu wa dodo. Eti ɛsɛ yɛtwe de bɛɛ anim. Nti wobɛgye adi sɛ yɛwɔ office yi, ɔmo nkɔɔfoɔ no bi aba a ɔmo bɛgye forms no na ɔmo de akɔ update ɔmo database no. Ɛno na ɔmo update wie a, ebɛtumi ayɛ stickers no ɛde ama ɔmo. Ɛyɛ ya yɛ elder Wusu Afiri, ɔda on street foɔ no ano, ɛnɛ ɔba office ɛba abɛdi nkɔmɔ a yɛbɛfa kwan a yɛbɛfa so a ɛyɛ saa stations na yɛma ɔmo gyinagyina Adum kaa kwan so ɛyɛ adwuma ɛne pampa so nea ɛwɔ no, trɔtrɔ ne taxis ɛwɔ hɔ. Ɔbɛhwɛ ɛka ho asɛm. Nti na yɛhwɛ sɛ ebi a free Yawada ɛde kɔ nsɛ sɛ ɛwɔ sɛ starting next week no, ebi a from Thursday ɛne ne Friday no, yɛbɛ start sɛ yɛyɛ ama days no yɛtumi atwe ɛde aba anim na yɛn nyinaa yɛtumi adi dwuma no ma yɛn ho atumi atɔ yɛn. Oh, okay. Na wadaroma ɛnora yɛ reporters ɛba ground adehyeman ne ade na yɛn nuanom a wɔn yi so pragea no, kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Block a yɛde divide road no, yɛ construct road kama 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 kama. Ɛtiɛfoɔ mo a mo tie no, join Ɔpem So Radio Facebook Live na yɛmfa videos ɛno ɛkɔ picking on the ground no, na kyɛ sɛ ɔmo nte wɔn ho ase ma ɔmo koraa block road no sɛ ɔmo ma kaa bia ɛnkɔ. Ɛyɛ dɛn na yɛduru ha? Menim sɛ naano yɛdi nkɔmmɔ yi na ɔmo gyina so, wogyina so, yɛn nyinaa yɛdi nkɔmmɔ ɛma ɔmo gye to mu sɛ ɔmo bɛhyia mo da no a keme ɛyɛ meeting ɛwɔ ɛyɛ Prempeh Assembly Hall ɛne ade. Nti nim sɛ nka mo ayɛ nhyehyɛ biribiara kama. Ɛyɛ dɛn na nnora deɛ esiiɛ esiiɛ? Ɔpanyin, yɛn deɛ ka menya ka mɛtumi ama reason nti a esiiɛ, but ɔn sɛ wiase nipa no, ebinom wɔ hɔ a ɔmo ayɛ ɔmo sɛ ɔmo de asoɔden ara na ɔmo bɛyɛ mmerɛ a ɛwɔ hɔ no, ɔmo bɔ mmɔden ara sɛ nyɛ adeɛ a ɔmo bɛdi so. Nti much as ebinom edi mmara no so no a ɔmo yɛ nea ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ no, ebinom nso so ayɛ ɔmo adwene sɛ mmara no ɔmo nni so, na sɛ yɛse mɛntra saa bea yi ɛmfa nkɔ a, ɛno ara sɛ wakɔ na woyɛ w'adwuma wɔ baabi a wobɛtumi ayɛ no, na woka sɛ yɛ mma memfa wo nti saa deɛ a memma nipa foforɔ so mfa wo, na pɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛnni sɛ kɛyɛ mi koraa sɛbi yɛyɛ meeting na yɛdwen sɛ yɛbɛdi dwuma bi. Ɛyɛ sɛ yɛgyae biribiara de ma ɛma mo na ɛma ɔmo na nea ɔmo pɛ no ɔmo determine na yɛde ɛɛ ayɛ adwuma. Nti ɛno na ɛma a ɔmo bi ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛyɛ ɛyɛ kyerɛ a na ɛɛ ɛɛ ɛnsɛ mfata no. Okay, nti saa yɛkyerɛ no ne hehe no nso, ano to berɛ akɔsi sɛn? O, ano to berɛ kɔsii sɛ ɛnora tricycles a yɛkyere ɔmo ɛde baa KMA no, binom baa sɛ ɔmo bɛgye ɔmo adeɛ. Mpanimfoɔ ka kyerɛ ɔmo sɛ tricycle yɛnim sɛ wei ɛyɛ wo dea ampa anaasɛ ɛnyɛ ampa, nkyekye wo ase na mo kuo mpanimfoɔ no ba a yɛahwɛ sɛ tricycle number wei. Yɛde maa saa asomasi yi. Enti obi foforɔ bɛsi akyire sɛ ɛyɛ ɔno mmom deɛ a, ne yɛhu nipa a ɛkɔdii no hɔ. Na ankɔfa problem amma. Nkurɔfoɔ yi si daabi. Wɔn nim wɔn traffic nti ɛyɛ dɛn a kyɛ sɛ wɔn bɛbɔ awura towing yard hɔ na wɔn akɔfa wɔn adeɛ. Nokorɛ ni, wɔn de atutu asɛm de faa mu a kyɛ sɛ wɔn tumi fa tricycles no mmiɛnsa sɛ wɔn de ɛkɔ. Polisifoɔ a na ɛwɔ hɔ no, nam sɛ na yɛkɔ akɔyɛ education ne ade no nti, wɔn tekii no cool. Ɛma at the end of the day no, wɔn bi koraa no mmom epirapiraeɛ. Awɔ abi because na tricycle foɔ no ɛɛtoto aboɔ, ebi gyina wɔn blows. Polisifoɔ no bi epirapirae. Atiefo, Nipa six. Atiefo, Polisifoɔ nipa six. Mo nwane Ɔpem So Radio Facebook Live. Deɛ Owura Randy ka ho asɛm no na yɛyi kyerɛ wo no. Ha, ɛna ɛkɔ so no. Wow. Yeah. Nti polisifoɔ nipa mako mako 6 epirae out of this scuffle. Yes. Wow. Nti wɔn yɛde wɔn kɔɔ hospital ɛkɔhwɛ wɔn yare ma ɛsan wɔn san ban. Na mmom wɔn ɛyɛ saa no, yɛfrɛ for reinforcement. Nti reinforcement ne baeɛ no, bebree naa dwane ba na wɔn mu bi gyina hɔ a kyerɛ sɛ ɛgya wɔn na ɛm sɛ ahoɔden mmiɛnsafoɔ no. Nti na wɔn ne asogyafoɔ no pɛ sɛ nka ɛnyiyi ɛntoto, nanso wɔn bɔ mmɔden ara akyi emu nipa 12 a yɛde wɔn kɔɔ court ɛnɛ. A court aremand wɔn a next week Monday for wɔn aremand wɔn for one week. Nti next week ɛna wɔn bɛsan apue wɔ court hɔ na wɔn nso atoa so ɛne wɔn adi sɛdeɛ mmara no esi ɛteɛ. Oh, okay.